Osofo bi obebi na no the whole Ghana. Abi na so a genuine man of God no. Menye bi da I'll come out and insult him and tell him say you are a foolish man. You are a froster. Oh yeah that daft. Ready. Ebi ana oni na bi ana wonye papa dia. Now please I want you to mark it. No man of God on this earth. Jesus. I best sorry etia machine ni ho no. Na sorry be nyankwa. I said market. Yeah. Memo bi akwaba aba why you think jumedi so. Medi kan catch us wo fidie mi ade odofo nsempakwoten ene yebo wudoro. Now the genesis of all this dramatic insult and nam social and in media so started the way back that Daniel Owusu Esiama. Ada 7 adu chedua. Baba yeme bebre wo Ghana. Na pebe Esiama many you be hwedie. Na voice of God, Yama last one. Okasa. Mama togo. Ndikawoye. Na senyame afawa, kanyame asam kotin. Men di obi atam. Osinyame n'adwuma no. Nyame osun obi a mo mo de friend. Nsi wa friend, be the Stephen adu chedi e dia. Jane mo ye n'adwuma. Na wo so senyame afawa wo si odwuma. Men di obi an fa wo dido. E wo bia o blog yes no omo ye takra wo opani adum chedua minidi watam e wo bia o bloggers no omo ye takra wo jem chiefo sa na ye frɛ no takra wo jem asɛm a emfa ho kura na wakofa ɔse esiama and na ye 16th of July 2024 menya program bia emo udin e wo me program muda na mo nyame sam de mekoso aka na ma kyerɛkyerɛm ama nipa ate onyankopɔn asɛmwase. And now I'm seeing more DBM no. O bloggers Steve Media, any OBTV, any a brand on nam TikTok so was a fancy bimpe said ya bandia no. Say almost so a free ne say almost bomidia our almost program so. Nessa me take action biara against you omo. Opani adom chedia say mami money din da na ne me dan Owusu Esiama so my just challenge na to me say me money din da me program mu said ono a obisa no na men so me de ma no say ne bloggers nipa nyina nim wo mo say any Steve Media any OB4 TV no video biara omo beye omo be bo me din no ye be bo video na no bia next time na enya ba bia me ginan dem ba bi foforo ene ye betie sa asem no Abusia nya ho abotre na ye fa kasa video so na ye mfa nsem ni nia Yemesumo. And say, when we go for Ankasa Makinum to say, we don't have any genuine prophet. And I see a niece of Papa Bia, what as far as we so. None of the prophet Kum Chacha, on also what to be at the Amano. Side video, Abeseko, na ye reference, na Yamanati, as yes, if we as a better, ye say, dear Wankasa, Ubeduano, and one Abucha. And then on Wankasa Atumu to it, say, ye need a new sophobia, including on Wankasa. Na kamia kobane se den chem ifri suase be ka tro se nsuase eyetuntum ana ifita yindine chinye ono ankasa ene wato na mutu na no na perfect church so edikasa bi ato amane no na damaso na yewura kwakumenu oye movie actors ono so di nanu abato kasa etwagu ewo social ne media so yebekoni akwaje ono so no kasa ne munchire mu na before that no yentie nsema prophet kumchacha or the reply or the ma reverend obofo na yekoba papa seven adum twedia ono so akasa ye be akwaje ono so kasa ne munchire mu nya ho abotre na ye fa kasa video so na ye fa dwumedie ni nia ye fa mesre so bi mi like battle so wa she dwumedie no na arecha foforo ye komra Mother da ni pache fa ujimi ko shefi I'll tell him what me dey court until I say I'll still go there and tell him say man I respect you. But say Yankopo ba Yesu no be we na me no me did na chidi o da nipa because there's no genuine man of God. And when you're genuine, you are perfect. Hana nyansa na shano. As soon as you say you are genuine, that means you are perfect. What kwa nyina atare? Yesu say me no kura han ne kwan no. Obi ntibi nkwa jare ncha Yesu na me so. Apart from him, who else? We yanyina you operate under the grace of God. And you suffer more sika o church until you comment they also want to be very careful. Ade a woni hu nyansa bia wo ya abofra ma asam no wan sua so ahu na wo ye jimi fo ma sa asam no usia ye beto aso ye tuufo na se wanti a wo kwanti ade enna enche so e wo nafe hunu say the be position is not permanent
na wonim ho nimdeɛ a na woto bo ase na woyɛ mpensempensem ɛfa de biara a wonim ho nimdeɛ na sɛ ne wankasa wabɛgyina wo simpie so woka sɛ yɛni sɔfo papa bi a wɔ hɔ deɛ a na ɛkyerɛ sɛ wankasa wagye atom sɛ sɛbio ɔdɔfoɔ ɛnyɛ nam kan ɔno ano wɔka ɔno ankasa ɛna onim baabi a ofiri a ɔba ase ɔte dɛ bɛɛma wo bi abikyia ɔse wasɛm a woka no ɔgye to mu paa na what is a wa wo nua sɔfoɔ ɛyɛ reverend ɔbɔfoɔ de abɛhwi mu sɛ there is no genuine man of God ɛwɔ proba wate Martin wasem wate Martin okay na sisi a wo so ka sɛ wo sɛ yɛ wa sɔfoɔ papa genuine ones ɛwɔ proba ba wa wo nua sɔfoɔ so ɛka sɛ hyiala hye ebi di proba ansa bia ewiase ya bai no ye wɔ negative ɛne ye wɔ positive adwuma bia ni wiase afifi wo benya ne pɛpɛpɛ da ɔse ebi ni ho but eti na me ka sɛ me ka ba kokora ni bia na oni ɔno na bia na wɔnyɛ papa dia asɛ ebia wɔno reverend ɔbɔfoɔ na nyɛ papa dabi wɔno na wɔnyɛ papa dia aso ye wasɔfoɔ papa wo kurom a eti de wɔka no wo fi so wɔka nsɛhunu ana dabi fifi sa Ghana ha asɔfoɔ mpanifo wo kurom wo nyame wɔn yɛ adwuma sɛsi a wo ka sɛ ebia reverend ɔbɔfoɔ na nyɛ papa dabi fifi tie dia ɔno wɔ adwuma no dabi han na wo bɔ ni din reverend ɔbɔfoɔ yeah ɔno na abɔ ni din ɔwɔ adwuma no eti ye wo kurom wa Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa adwuma nyame de ne yɛ Reverend Buadi nyame kyɛ Reverend Dr. Buadi nyame kyɛ adwuma nyame de ne yɛ ɔsɔfo wuche adwuma nyame de ne yɛ apam bonom adwuma nyame de wɔn yɛ okɔ Pentecost asɔfoom adwuma nyame de wɔn yɛ mini yɛ Jesus abranteɛ adwuma nyame de wɔn yɛ Assemblies of God asɔfoɔ adwuma nyame de wɔn yɛ Methodist asɔfoɔ adwuma nyame de wɔn yɛ etu be gyina wɔn na maka sɛ wɔn nyinaa nyɛ papa ɔka ne nso so te ɔsɛ mete na sɛ ne waka ɛyɛ the opinion so to me kyerɛ na dwen ɛka de wɔbɛka but ɛno na me nso sɔfo kum kyaakya me ka sɛ wontumi nkasa sɔfoɔ biara a ɔwɔ Ghana anyɛ papa dabi ɔse there is no healer asɛn sɛ obie ne hɔ obetumi ayɛ nsɛnkyerɛ no obetumi healing nipa da sɛ bibia obie ne hɔ sa yes dase wɔ kurom a nyame asɔfoɔ healing nkrɔfoɔ nyame asɔfoɔ healing nkrɔfoɔ ame nyame asɔfoɔ sa ayalefoɔ yadeɛ sa eti na ma ne kasa ɛno deɛ meni ne tirim okay eti wo ne nya adwen dabi mene ne nya adwen okay nyame asɔfoɔ wɔ kurom a ɛyɛ nyame de wɔn yɛ adwuma wate ase yes nyame asɔfoɔ wa wɔn sɛ ɛno na one guy bi a wɔte RTV Royal TV on friend Shompo wabema sebe kwasia comment that be comment fifi comment say wase sofo bi a wate asole bi aye koromfo enti na chese so no so aka na dwen aye that be aye kwasia comment ana aye kwasia keka so be kase sofo bi a wate asole bi aye koromfo wo de enti na fifi mi kase wo kan asem a ka asem se ebinom adwuma bia no osofukum chaacha me se ye wone bone ye wone papa ye wa sojafoɔ bone ye wo papa ye wa polisifoɔ bone ye wo papa ye wo ministers bone ye wo papa ye wo doctors bone ye wo papa presentafoɔ oyusu ebinom yusu binum wo problem ni ye say ye ka say wo mu nyina dabio that's all be yusu where they say sofoɔ bia wate asole bia ye beto aso na ya hwe video na etwa gu no na emum before e ba kwoti eye kwakumenu ono so ne kasa awade abotu dwa no mesre so benya sima mienu no wade amame hwe ewiase yese yetuufo na se wante a okwante ade enna enchenche so e wo nafe enti se enne wona wahuri edina simpi so a hunu say debi position is not permanent enuti enna wo sa ade bi a wo ye no wo ya hweye na wiase onipa nkyerebo yenye bat as far as we so medin kan kana mesa kan biem na bibia die nim kan enti ka wo bat as far as we so na bibia die onim kan na wonim ho nim die a na wo to boase na wo yem pensem e fa de biara wonim ho nim die na se ne wankase wa bit na usimpie so o ka se ye ni so papa bia ho de a na e kire se wankasa wagye atum se sebio odofo enyamnam kan ono ano wo ka
ɔno ankasa ɛna onim beebi a ofiri a ɔba na yɛsɛ nifura ɛni nkyerɛ nifura ni kwan na sɛ ɛnɛ sɛ ɔno nyɛ gyenu di a na ɛne ɛwɔ a wodi n'akyi no ɛfa na ɔde wokɔ ɛnkasa nkyerɛ wɔ a wotimi na wo so kyerɛ wadwene fɛfa comment section message so bɛmia like button so yɛkɔtie kwakum enu ɔno so ne kasa a wato biade ama ne ɛyɛ mamuni yankɔmra patro team komo yi timisra ma mo yɛ akyi difo ɛyɛ asɔrefoɔ no nkɔmɔ a yɛdi me patro nya abotre ne tie ne yie wotie ma nkɔmɔ yie pa abon sɛ menye obi bia atamfo sɛ wotie me nkɔmɔ yie abon sɛ menye obi bia atamfo yenim Ghana hadada sɛ papa dom chedua ɛne Reverend Obofo problem kakra wɔ ntem tokwa kakra yenka ne sa anya kakra kwa tokwa ano ohye because fire ne buy Emma Reverend Obofo tena TV so and they are back to back ya modin baby o want to din but wo hwɛ sɛ de SB body na gina ho no na hwɛ atade ne yɛ de hyehyɛ no na hwɛ sɛ de SB kyerɛ asɛm mu a sɛbi pefo asɛbi ɔkasa kutia enim ne wura asɛm me nyin sɛ nkomo ɛkɔ so ɛne de bia papa dum kyedua kɔye bia wɔn so kaayɛ ɛkɔfa problem baayɛ Reverend Obofo be yi ano me nyin sɛ pefo wɔ mienu nyina obi ayɛ na bia anya obi ade na so munti nkomo ne yɛ na me kasa kyerɛ badwomba yedi nkomo a yedi ne sɛ de tie na so yɛ make sure sɛ yɛn kasa ama ya no nkotra wo bi ya no mpo afom a mfa nkyɛ enye bo apagyo sebi sa ni pa make o masem nyina ni patitru mame ne kasa ni patitru no hwan ipani titru ene de wowo enkwa because obi ni mo obempon na hyase ntime tuai me the respect ma obi a no cross am ne say 3 years ago 2 years ago edie na papa Reverend Obofo ne papa dum die eja tuato a utie TV so ne radio so a eye back to back ensem bi wo ma yentime fa ya no nyeden enka na se ya ne edanya ne ya yehu se Reverend Obofo ne papa dum chedua akọ program ba akọ anokwa na ese ya yi penyikase bi ayi abiase papa dum bai ana Reverend Obofo bai na baby edo mo kotena ne ho na asofo kotena se uko program asuse ya ye chichem etesa hade sinifo ba te se yenwa yi di ni birthday na nsen wo kire baby sinifo ba actors no musicians mo ba mo betena and wo kire baby tiktokers e ba mo betena wo kire baby business peoples ba mo betena et program bi ye heavy e wiase afana nyina na wo baby ye di obi atena obi a wo de tena bia Prem kwan he obabi obi atena. Do try business. Any wa wo tena baabi ne mu de ni na nyepe. E wo said ye serve wa. And wo said ye serve wa. Glass acquire the 7 year different. To mu de ni die ma pastor se eba. E do mi na kwatena for one side. Say asofo ne ba ha no mo kwatena. Enti according to video na Obofo e man ni abra oba bonte be kasa ne say. Video na e da screen so no. Nana Kwesi TV or your official blogger Madam Chedua ne Philadelphia sorry no. Or posted this video on TikTok. And our caption or short caption goes say Reverend Obofo bowed his head in respect as soon as he saw Stephen Adum Chedua and his wife. We in a bow ben was our issue we mu. I don't think so Obofo e bow ye. Ya ko public nti obiana you adam for abonten hu obia ko church obiana. So Obofo abonten abe defending no abe claim from ano say one sin trust in shame and say or respect na osuro no but say respect the reciprocal nti or respect obia wa chen na ho nyini chen na ense danye ade a ebim emada. So Obofo abonten aba be kasa Ghana besia bloggers ye kan ho bi and they totally Ghana besia bloggers ye kan ho because won't me church caption be to tosa and I saw for it on a model enti ada ultimate attack Obofo so on kwan na sini trust abra wo hu Stephen Adum Chedua aya muzuzu endie mu humbo se se asunu me no kwan sase no ne ansensan ne ehunu amane asofo me no kwan APC asorema ana Philadelphia asorema omuna de bi omefa beef no mo ko akọ members make post bi on TikTok
game bi di matter mo comment section and say me ka adum chiedu asem oya adum chiedu member the same implies here into one number for members and adum chiedu members they will fight Osia mesre so benya ho abotre na wonim se madin ka kana mesa ka de biem na saasem we enya dia megya kada every say memiti he ewiase no enidie a efre ne nidie yenton na emum se ne obokora ho afa no ena ebe kire woni pesu eni woni paban a woye many a times mama men kan okre media na e wo ho no e so strong media no e very strong wo discerni signal biara e ko kire yi pa enu nti mama yen kra ya no ene kasa biara ye ka na enkofa wo yi ni bia e magana na metim waka no emfa ade papa bia embreye na reverend obofo na sema o kan ya mi siso na me so me ka bi ni se nipa nkyere bo enu nti ade bia wo ye no ya hweye so obeye ade bi na ebetumi de o hawaba menkoye bloggers mesremo pa papa Stephen Adum Twedia ompere ho asem so bi ekeka beka na wa wo ye ne teacher afo no hwewane ne kasa biara wo beka ato abonten we de ebi obi ne manya adwene ebi obi so ne ba ya adwene enu no nya timidi nti wo ba na nka wa kire wa adwene fefefe ewiase nyansa ni ba kufu tirim nti mesre minuano bloggers mesre madawroma momo ye hwe anu kasa yi na emo me fa sa kwan ye hu yi so na masre yi seselesi John Dramani Mahama hwe papa me papa no wo san so ye me president yesre wadawroma sai antes which is be no fama ye na ye maame ni mu hu ama no my Ghana mu ye maame ni mu si apinie wo my Ghana mu na de ya ne say momo maame mo nka ho bi because mu osika na de bia no omo maame ni mu ni bi ene ye bom be yi hwe maame ni mo bro wo de ti wa ye san so bo ni be yi ka ho ni seselesi John Dramani Mahama what you living what where you free ho my bet where you free ho ye maame ni mu die ye srew na ka me ka say ya no ko bi se ni video ya ma seselesi John Dramani Mahama obi biara wo the contact no misremo mun hye da hye video we emfama no mesre nti se wo hwe me a ne like button no so na hye video we na entimi nko viral na eko viral minim se his excellency John Dramani Mahama obeti betoto srew yewura unu ye maame ni mu mobo no mo bre wo Ghana asofofuo no mu nsem ekeme ko asori akogye nsira me ko asori akogye nyunyame ko asori nenke mitibie bia mwum no metimi efuru me ko ya eho na sofo ode emususam na usabio wo wi wo nti ye de ma wanje anwe na wo ko sofo na sofo ka kire se ya je wa wodi akohye epoase dia na waje na wadi na nu nti wakoburu wasew wakoburu wukuru wakoburu wire na ewiase hwe Ghana ye hu sisi ade abeto dwakura eye me yakura ni ekonya ye faso ye bu o my Ghana hwe ne da nyama bia na ekoso na ono no ye Nigeria ni abetena Ghana e businessman na yasamo na asase sini dan wote so senka ye bone na ono no di amen ye Ghana fo ya se Nigeria fo so no alatafo no okofo ma ba o no mo twa ne ho ahia Ghana na obi biara obenya kwanya wo institution biara no pese owiya o man no adani yayi ya musa nti o man Ghana nti sebi nti mutenasia na mo ankasa mo sisi de ekoso ya nti ni papa mu a ede o man ye kekere ne saa no a wo kena bi
nti when ye be gya ye chirimafo na Ghana se Kwame Nkrumah say o my Ghana sa ndiki ye be nya de ye nya ye huru nyansa ni nduma Kwame Nkrumah bie miar ye twia tenase ya ye nya abrofi abrofo mo ma say ye japade wo Ghana nia ye nyanum Chinese for so abeka wo mo say ensase ne ye tie wo timemufo a omo so mo adwene ne nye papa na mo say Ghana ensase hwenso ni dia ye omaya yetima inso to a na yira fa ye enjo so a ade bechi bia ni yaso galam ni ye dikohwehwe nsu aba no mo motesere so yeden yeti omaya se bi wogya wagye nan kura ne se buko abadema ejana ne wogya ne kura be fifia ma ne se ye ye krenua ne fi bi ma so aba hwe isasere ji don na mani mama wo ye wo de na mpemfo no mutumachi no ministers no kwala bi no mudidi dimachi no mo sell my Ghana aya na eya pa mechanical class matro aya na eya se ye chichiro man se ya o man ni be sida tumpon ye chichiro man se ya o man ni be sida konkan yisi di boss eni mu penifobia keka wo eni Ghana Commercial Bank na ye o man ya ye o man ni state property ni ye timi ebu state property no si ye besi cathedral anka no so nya bone cathedral no wa yifa atonsuom se no no akan na atonsuom ni kwanya me ni eye o mampani a wotwam no nyema bia nkoye kwa na nakofo ado na we ya wakosi statue say ye fam ye nka yedu nka e dia ne ye fam kai wo free education na a sepoto na say e dia ye kan na ye mosi ye di atem me de mi ni atem o na manka sa montina sa mondwene say o man se ne mo kekere o man no enkoye se ne mo kekere o man no enkoye